Yeah. Bemena. Afedi akwaba. Yeah. Uban mama akwaba na asem no ne ho ayi. Nipa di sem hunu de. Nti anu na mpanifo no aka no. Na Ghana fo nso akire won ma adwene. Ayira ho no anu ma me ya kire. Nipa no efri papa mpem besi wo na ase no ba bia nu ha ayira. Enye adwuma ade na fon kokope ho aduru de ne hia. Ne gya se ayira no. Afia se bia bokọ de. Oh Nyankopon adom ade achi ye de. Na wo ka se bosumi nyina ye autism on. Yes, autism awareness month. Until week mashase and also mothers omo won correct sa chale bi dey serious. We say ne de no minim say cerebral palsy and say autism at least ono de or ye verbal utumi movie on so say or corner nam fofo ho. But I no nche say bibia ye okay sa. Nti awofo ete saa ne de erade bambo no ane yesere se bekoso aye kese won so na aboafo no aba beboa won sesije parents no omuntumi nya adwuma bia me mate was sending me message because Irene Afolo say hello Jerry, this is Irene Afolo. I know I said the fact is that the police cannot be trusted. We can't trust justice for the victim or the alleged. It is, however, not good to lynch. And on this one, I say, I suggest the special child should be taken care of by the government. And then they call it almost call it for. Say, like, yenya bibi fama womo. It is say, when ya kwadabi at a at least bibi bo huban. One will be one on no, they are not special, the same, or the same, but a honor system ni ye juma. Because a system ni ye juma, one way to sano, you want to share the ma womo. And see, I will phone a cobadi, and as who say, bed, no, and almost say, Hanmoa. But when, but mammy be yes, so emponano or baby, what's ye? Kwaku, ne bano a autistic. My minister, kidney failure. Jesus Christ. A more yo, tea a ye be. Such as ye be more ponano or baby no more cotton as or no that dialysis is so de coba. Me bayare. Aya ma fa amo of chere me omo chira kwa. Abra kwa edio. Na me hwe so na de pacho wo. Chere me omo chira kwa. Fa ho fa bana bibia ye kama. Wo sori bia rade medase. Afia anamo me too my water me birthday cerebral palsy mofra mo to say special children yeah yeah mo diaper ka omo ya feed wo mo ba kwa me ne beba nyambo next week ne ba na nya 11 years o say ni mo ye du nti me kura ntru ni bi o true no 11 years oba fe umute o peja ne ba no na de na ko on do no antumi movie ji si peja no enti nyame ya adom a 7th May eye ma woda no eye benada anapa be du ba ko no ano make kamensase na ne atiefo de beboa me nyina no ye de akọ YOA Disabilities Foundation enti ya appeal ni ye enti de CJ kan tenten ne tietie mu nyina ne say o ye bi na enkwada no so wo mo dọọso nti ono nko antumi enkonkɔhwɛ YOA4 ɔmo yɛ ku a ɛyɛ mma a wɔn awo nkwada a wɔn wɔ cerebral palsy nti wɔkɔ akɔboa wɔn mu medɔfo yɛnim ne ɔmotumi yɛ mo yɛ ma ne broso mo yɛ ma ne yɛ fɛ dodo kakra bia wobenya bia wɔn hia diapers titiru kwaku diaper ne yabo ebinum o wontumi nka sɛ ɔbɛkɔ toilet wontumi nka sɛ ɔbɛdwonso ɛno na me ne parent baako ɛkasa na usu omusuda o na wo sun na asem na yem are omusuda basende wo so obi nsu no osra enya ne sa o like obesu akosisai nyame no a na ye hwe no omo de omo mpa ye ba akopa wo sa bo ebe ye omo de ye total strength because kwa enya easy ye kura sabio ye se ye de no ye kura no hwese se wo ba tete wo ha adwene a emfa ha no ye se ya hwese de ete na we ye wontu menya hwe wotefa akon ti mesremo free nei ade ekọ si May se 7th ne de ne ye ade no akasa fine so wotimi de ba 7th no anso a enye bad but from now ekọ ne de nyame ye adom ade obenya bia fabre ye wo ha woni ema bia wo mo ne anwa omuntime nya dwuma ti aduane semu edene sika because mene amukasa mpenifo ne kasa ye no ora Nathaniel Dazi onoda foundation no ano ya no chese ompese omusi bia na mo house e mo fra no eno so nya ba na omutime ema omo special attention enti wo hwe Facebook a ne media me ya to so me de to so my birthday smile with you
my birthday smile with you. Let's say me di ma woda no pese me de serie e hye mofra no ene wono ma awofo ano yeah entade nnuane ne de kwaku ma me moso biem wo mu ntimi nkodwo wo mu ntimi nya adwuma bia because omo ye adwuma no ano wo mo sere wo mo ena de ne mba wo omo fro mo nsuo ba ena ne hwinum ena ne ni ne hu ni nti adwuma de wo mu ntimi nya bi ti se nyame ye wadom amu bi ne anwa bi a wo me so fa bra be kan ye ho yemfa enkotai wa ifo no achi na mmofra no omuntimi ni di kama omuntimi ya bibi so so akọ na bi mo ya draw oh yes very talented oh yes talent me ya na ade sa wo no ntimi nkasa bo betimi ya sketch bi nom ni ade enti number no yes na bi a obi so sani mo if ya number no ntimi show ya ma no ne fo me chia ma no pay mo ya ma no ye fedodo ba bi a wo bi a dofo akiri ne benche mutie sija no pa bi a nyame ya na do de afi ba ko aka no fie so mo hunu ne oye ya adom ne ba adom ya akodi ba bi aha ti on do so mo so oye papa no a mo amani chi enti me so kakra bi a obenya bi a number ne 0244 105579 0244 105579 o de baswa so wo wuntime ntoba peso ye ne sika ye beje so wo bi nso na peso de ba o de fabra multimedia enra me ma me bi frame so won tade e wo ho so won nungwa ho ba bi ma je ne number cry da manim sisi ya me kase enti won tade ho ma enuano no so enuano no so ma ye ensuo kwakwa mu ye ensuo omunum nsuo nti bottle nom na sachet ne kakra na mu na tumi abo ama na ye fe yenim de mutumi ye mo support mo me nyire support CJ na ne birthday we no sanko betimi ne mai ne yire kama bi ko mo hye mo fie no mo didi anom da bi o kai se ye woni pa bi o mo hia moa nti won so nyame ka wakoma no aboa ye yenim se mo odin de kakra ne bottle kakra bi ade bebe bia am expecting say be sorry na eja mo ni su na Mr. Nathaniel Dazi send me list of niema bi a omo nti me mo boss okay nti no eniema ye hia a wo de be ka ye ho ebetumi de ama wo mo na sede na dross wo abatan nanum eye Milo cowbell diapers washing powder soap rice oil say yeketwa say yekesia wipes toilet rolls sachet tomatoes beans gari any noodles no indomie ubenya yesra mo companies no mo meboa ye omo kwado mo ntam pepe drinks ni bebre doko no because omo nom ade ye sweet mo ye more hyper omo ni so ye hye omo na kra it we de anyam animtia niam de bebre no wono mo empene sa but no so nkire se wo de ba omo nye omo beje de but enuane no so emfama ye Milo nom bibia Mr. Omo famra ne emfa nkonko boa nyame ya adom amonim de atumi ye banko a mo behu mfonyi no ye social media handles ye besa ba hanso ne aba bedam ase ntimo me nkambom na ye nko boa ya bon nsem yi de nsem na so ano no ntimi mfa mu fast ebi no yaka delegate obokrata no enie ene SHS enrollment goes high why na ka say Dr. Yao said duchum birthday. Oh wow. Hey, Apple phones you were Chrome. Oh wow. Honorable. Education Minister birthday. Wow. Honorable. Won kwanem. Nkwatenti ahoden wom ni nyansa. Yenim so wadwen pama nwoma sua no naja. Asase na eye nwonwuna ni nti amanu kukuru na ye bibia wo ho nanso ye bonya meso mpa ye so ni so de hunu no da ye son e wo nwoma sua mu wo mamu no ebebam kwatenti ahoden wom nti no kwaku ye se nwoma sua de nyame ni mu ni apagya ni mu SHS no apagya ni mu pa nti eho asem nie ora samia wuku nso NLA boss wona ka say wo se ye nyama mpani abede akire mampani ni nyina so okope 6 delegate obokrata no so ede aba enura so one more apow judicial service no Chief Justice and chef for what de basa tentene ne be fast na nya fast akekesi ye buagu obi so no mo hu say justice na take place ye na dwuma no yakopa ho entoma delegate obokrata no so ede aba anopay na GR boss nso na agba mu no na enura coalition of CSOs wamu ye bibi kakra ye central for the nsemi tudwa enuro ya yifo akrade aba ye de baba boa ya rehwe nom ne ade aka port kwaku ya se buo bi ya gigiska nti oman a challenge omo kasa enna me se ma me na ye fast Julie Sim
akọ like oma klebi ama ene yen said to me akanti ho asem daily guide no Ghanaian Times the obokrata no so ene ho asem ni Ghanaian Times no de CSOs no ensam ne by was say $40 million donated drugs locked up at ports. CSO's networks appeal to or for president intervention. Inti ehun asem so no page 9. Ora NS Amwabe Austin nimfonyi na boani mo ha ya Ghanaian Times anopai won mo de abenti esre enuro a wo bi di abakwa ya nto ya anya ne hwe di enketo enkeda so enke so ya banka wo so chefa nka wo ya ebebo antisa mantam by the time ya de beba no na aye spy afi na aye waste inti we di esre mpanimfo apomuden de yare pene mo de ye ohiani o sa wonyare pada ebia ye kan bebuo ni agusu nti yesere se nuo bi basa free dia nka port wo mpanifo munya nhyehyɛ na nka emra amonten na ne purpose no MSV Ghanaian Time the bokrata na mane ball ya wono so dia banie sa ansem hunu no ho asem pay 3 yesi ya kyiri nipa nkono ya wo mu fake sa news na me be mayira no nti ehun so asem ni ye mampani na na dodan kwan so kasa kyerɛ sɛ mumma yenye united abibiman na military for and take over munsam Ghanaian Time the bokrata no de aba Daily Graphic the bokrata no so enie voters registration May 7th to 27 na nyame ya adom a wo mo afen wanya mfie du enwotwenom ne ade ba betwetwe wondin na gwan ne sa area no a wo mo nto aba no this year south for nyame ya adom a ye ba be register mo eno ne nsam ahodo bi nso mpanifo bedidi ho enkomo wo mo ne ipac for no so ehia nti wo hu oba fefe jimensa EC chairperson ono so ni fonyi ne da Daily Graphic for wo mo aye ne se mo ene Zoom Lion Ghana ne ekuo mo kan ho abomu efin yetu no se nti eno so ho asem ne nsam foforo bi wonya ye Daily Graphic eno so ewom